Koswa de Kristo mo futu ono nante a odofo ka wi asenke emre enanso hon konkro de asem bi asoma me me no babidi hu komo pa cho wa ba live no so ntwamo nko power tap screen so na share link no enan komo a ye die no atudin se esese ye de ya brabo ehye Kristo edmo nyambra ye tiasie. Amen. Esese ye de ya brabo a ye bona asase su wiase han ye de hye obade na nemonyam brafunu ye beka no say we must honor God or Christ with our lives. Hallelujah. Esese yetimi ede ya braba ye bonu wiase wem asase so ehye Kristo enemonyam enkoma me no ebabidin ye kase enemonyam hya ene sei enemonyam hye eye anamontuo ene dwumadie a onipa edi eye obuo enidie aseda ene osoriye kese a yede ma obi ewo nea waye ede amaye. Amen. Hallelujah. Kase edemunyam hya na se ye hye obi enemunyam a se de meka ye no se yede obuo enidie aseda ene entontoma se osoriye ya eye kese ema obi ewo de se ni pakoro waye ede amaye na ewiase we na yetimu no otumfo baako pe ena twrensemu no edi ne ho adanse ede a kire yense onu nkuto ena sese yede enemunyam entontom enkamfo ayeye ni aseda eni mpeja ana wosom ana wosoriye ede mano mami erade nshapa nyameba medase edase se nenso akwanya bam na wabeka ye ho ewe dwumadie mu. Thanks for the gift. God bless you. Na enye obi bia se otumfo yawe one ne doba Yesu Kristo. Amen. Na asemu no wodi ka ho asema to se ono obi nche na nemonyam me say adofonom hwan ana me pa achew wode wa brabo ehye na nemonyam hwan enipa bebrebe asetino mote wa asase isuo no o mabrabo a omuwomu ene sidum silivu om life no do mabrabo dodo no a ade hye bonsema nemonyam ebido mabrabo ehye bema wone ne tie nemonyam ebido mabrabo ehye ne yira wone ne tie enemonyam obomodin bia so obeya ade bia bi se de beya dani de nyina ne partner be hunu se wone ne nyankopon. Hallelujah. Otumfo baako a
yɛde mpeja ɛne numunyam hye ma no no ɛne de obewugye yɛ nkwa no wɔne agya Nyankopɔn soro ne asase wura Kristo mama ne adehye kronkron yɛ Awurade ato nsafrɛ owura Yesu Kristo asɛm utu yɛfo atwe ya adwene asi enkomo yi so sɛ ebia na wo life yi so waseta na wotie nyinaa no onwene enkomo yi ho da ema wakoma mu da onanso ho da yɛ da enso enne Kristo se me meka ye ho adwene na sɛ yemu bi e wo life yi so na me pa akyɛw anidie ne ahobrasiem onhya asie ntu saa na mo no a wabɔ homoden ayɛ ntentem na wafiri sabri adoni padua ane wabrabɔ ahye Kristo no manya Onyankopɔn ne bo ni wiase ɔbɔ soro yenka ho ɔbɔ asase yenyina benkum ana nifa enema ewo wiase mu ensuo enobaye enua ene de ani hu emframa kora no yenim ho maachi ena wasa asoma ne doba Yesu Kristo ye boni bebreba ye di wo wiase nyinaa mu de pene ye ni nyina chi ana wasa mo berima wi abewu se o mewu emfa no mogya ne ntoye said ye beya bone so akatua asese nkiye nya no mogya ne nti yemfa ye honi etime kasai menu mienu ye ase we mo dansefo hye ebre bi atwam kura no akwanhia bi si ya enkesese menu mienu kura famu yanso mogya ne nti yatenkwam menu mienu anamontuo bi kɔso bi akoro no bobi azan bi nkontompotwa bi birbisi adwumam birbisi abusuam sikantwe nyina bam duabokora piem nanso Yesu nti yada so te ase ebinom a yabrabo a yɛbɔ ɛyɛ omahi na ebinom kɔ nuru so ɛsa yɛ namu anwea ɛka nkyiti a yɛy anadwo da suom senka yɛy kombebubua guo ne ebimpo mabobɔ yadam no Yesu nti yada so te ase a ene yeduma be hye mo life so adofonom se yeto ye ni hwe eniema kese a owura Yesu Kristo aye no ya bra bom ane home a ye home kura na no na mehwe TikTok oxygen no a omudi si nipa so awa yare sabia na ebo a ededa so nya boketo a wana wa bia no obia ne bo a wagye na me refi amount no 1 hour AEC 2 hours AEC 5 hours AEC 12 hours AEC 24 hours AEC and wa check boni nyina na obi etemi ahome oxygen se mfiem yensa wan ye de ne be abre no na watu aka me ne wahia wo Kristo ye nyare nkwa yare sabia ma doctor nka nkire se ye nya problem kidney problem anase ye home no o how bia ba ho ntidia ne de omfa oxygen si aso ebi nsi da ewo me no mienu abrabo se bi mpo asi penya enei enema nyina tima deda na kwamu a oba ade ne mfra ma no original wine no eri ne eguso aye home eti Kristo yehwe ne waye no ya brabom ani akwama kro de amaye na yete na asase so asase nye dia one boy ene yete so bie obi na abo na asase ne abetena so de boy no ono na me pacho osa boy de abetena ndi yehwe de waye we nyina ne yetimi keka ye hui no osade ne mogya toyi edi ebiem na aka enti nanu David kan no se edi ade akura na me de be hye awurade anamu
ewo yie ni adoye a waye me ye nana David kan edi akura na mde be hye Awurade anem ewo yie eni adoye a wode aye me David se mema ne nkwaje kuruwa ne so hallelujah enti adofonom ena nwumire ye fiada wan kasa bu nkompo na hwe wasetenam hwe me nso masetenam senye Kristo ahomobro kra anka wade kra anka wonya bi senye owura Yesu Kristo ahomobro a ka bawo kra anka woni bi enye Yesu Kristo adom a me pacho nka adwuma kra woni bi a wo ye senye Yesu Kristo ahomobro a ka ebi anka sabere wabodam senye Yesu Kristo ahomobro a nka me kasai wan kasa unim se enya de se nka wabedrum pempensui Obake, God will bless you. Rebecca was say, God will bless you. Enti se ye jetum se owura Yesu Kristo aye bia ma ye de a eseminu mienu se ye de ya bra ba ye wo mu mprempre anya hwe kura wo ma de chi kwanya kese ne oje kese yi ede na sese de hye Kristo anmunyam ede na yeye amen Awurade aseda ne sei ene se yede ya brabo a aka ewo wiase wiem no ebe hyene no munyam amen we must honor God through Christ with our lives esese ye hye wo nyankrompa no munyam fa Yesu Kristo so yede ya brabo ehye Kristo no munyam na tronsam ka ho asembi ewo tworo kronkron yeni hu nkomo the bacho obetimi afa tworo kronkron. Let's open to the book of 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. Obetimi ebi o tworo kronkron. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. I mean from free a year 19 ho eba 1920. Yeah. 1 Corinthians chapter 6 verse number 1920. What say? Anase munim se bunipadua ne ye honhon kronkron ya ewo mumu no ya munya free Awurade ne ho asoredan na mo ne mo ho. Verse 20. Na otomo aboden enu nti monhye onyankopon enmonyam ewo munipa eduam. Wotomo aboden. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. Yes. What the 19 no standby woman beba be fa be wirem. Nti key word na ye gina so adi nkomo no verse 20. Nti obakohia ya corrections in mame 19 no beba be wirem, but let's base on the 20 verse 20 19 minute bekasem till 1 Corinthians chapter 6 19 to 20 verse 20 no say otomo aboden enti monhye onyankopon enimonyam ewo munipaduam. Monhye onyankopon enimonyam ewo munipaduam. Hallelujah. Wase otomo aboden. Mamen kan English no me say no ya na de brofo no ewuram na ya de agina so na etwi ne nyina no aka bom ne ya de achechiri ne yakọ enim. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. 1 Corinthians chapter 6 verse number 20. Or say, for God bought you with a high price, so you must honor God with your body.
For God bought you with high price. Due to that, you must honor God with your body. Amen. Some say, what toying aboarding? What toying aboarding? Enti saa aboarding na what toying intino. Esasa ye share onyankrompon ene munyam o ye nipadiem. On say ye nanom anase se obi ekodwa so na okona okonya oso okoto ade na adekoro no se okonya no like high price ya ade na wodi ba fie no ya na abrebia na ni kuhu ohwe se bodenti wode koto sa ade no eso beba mfaso ede ama. Hallelujah. Ohwe se so beba mfaso ede ama. The motive nti orokoto sa de ne ba fie ho no o make sure say obenya so mfaso. Se ka no okoto ya o make sure say ka na wakoto no a wo trem di akọ na dwuma no ebeboa no na obenya so mfaso no atenika. Enti saa na me no mienu ye ni padua no. Owura Yesu Kristo adum asam ede kire yen se me no mienu Onyankopon atoyan boarding through Christ Jesus. Kwan be na Onyankopon fa so toyen aboarding. Enyu obi bia se owura Yesu Kristo. Yesu Kristo na eje Nyankopon soma no. Ema ne ba tiasefo asasi so mimi no mienu bone ayaya. Enkeso aketua se ye pay back ye tua ye bone so kanke ntimi ntua na oberema no munyamfo yi eja ne no munyam hodo nyina ho ukona hedie mu ho a abofo na kutu no se atiasefo pa na ne mpanimfo aduonu nan omu nyina hyehye ahenche omu bodin na no mabu oma kotu do mu mabofom ayi eche no ahemotire agufom hwahwa yewura otumfo yawe ene ne doba Yesu Kristo anu wugya se ene munyam we nyina ato ho anu obefa akwa tebea obi ya akwa ye nyina nim se de akwa dwumadi sete obehwe ne ho furu ban basa bi obi yeso obi ya akwa wo efie bi mu a te se house boy house girl ye hede mu no nkrutu dwuma no ye de ne ye na katua basa de bia no afan nyanga onya baby papa kura mfanite nto obi aba fie ho a ye buna tantade bia tan ne eniema chese utim se enkoye tete die no mu kura de na ase kura ne kura de se esesa kakra na tete no ane ka so obi ya akwa no nkrutu dwuma nyina na Yesu Kristo fa saa tibia bi ho saa de to no ho so ana o man ho kwai ye na yakayaka de nyina kaseche de share no e ma ye bo no bode masa na ne widie nyina etete kom e twato so adeja ye bo no ye nkwaje enti na sa aboden a woto ye no e wo ni moja no e beso fom ye ku no asenua no so Gogota ye bo Yesu asenua mu ku no eno mu ana ode sa pains no ene sa owuo no e de gina so eto me no mienu efri obonefo ninsem. Hallelujah. Nti ebra osori fire wufo mu pe ena me no mienu yenya woje ene fa ho. Nti sa moja esofo manase asofom no Yesu Kristo moja no eno na Onyankopon asemu owura Yesu Kristo asemu no se wode atoyen aboden
We have been bought with high price. Titi biremonanke ya de mponchi moja ne hwa moja ene pata diade. But ni nyina ne ntimi pata boni biem. Ti moja ba akopa na eso awura Nyankopon ani Yesu Kristo moja. Ene ne fi ne dembie ne ho. Cause stage na no wo dibia no wo. Hunhumu na tena ye ene ne nyina so no. Enya nkwada asem. Na wodi ne moja be pata aba afore ye preko e de ama me no mie no de. It's very expensive. Said your chance American. Enti and son say sa moja any for a demon keke bia ne ho na behwie gua ma me no mie nti. Na wodi ato yin a high price. Enti se sa moja we etimi ato me no mie nu ewo aboden kwan so a. Ne yete ase. Na moja ni nti yetimi keka ye ho. Na moja ni nti mratodie nyina mu no awurade abewu age ye nkwa na ne yetimi boni din a. Na asem se ene na ye ne ho bio. Hallelujah. Ye ne ho biem Yesu Kristo a me pa chaw adofonom wodi ne moja atoye no. Ana obi a Yesu Kristo moja ato obi a oni hu biu moja na ehwiegu ye na ehwiegu ama me no mi no nkwaje enti ye ne hu biu obi ko dwom obi kokwa so no koto bebi a me pa che oni ade na wakoto no ade no wode ne ho de bi de mi wura ne pe no ene wode ade kro de ye yes if you say oni wo ho and why you ope. You have been bought by someone. Enti dia wato wo no ne wo so to me, one ne wo so control, one ne sese wo submit e kan se wo submit wo ho ehye na se. Na wo ye setie ma na asem ene ne dwumadie bia. If you say o control. Hallelujah. Enti adofo no ma ye hie mu ahobrase masemato din say Ebra Yesu Kristo moja atoye. Esese yede ya bra bo hye nimunyam. We must honor God or Christ through can say with our lives. Yes. His mighty name is higher than glorified. Hallelujah. Esese yede ya bra bo hye nimunyam ema ne broso. Enti wanam Paul so ka kire yen ewo 1 Corinthians chapter 6 verse number 20 say woto mo aboden woto yen aboden enti yen hye Onyankopon ene munyam ewe nipaduam woto ya aboden ogidi ni amene wo hye life we so Yesu Kristo say wodi ne moja no wodi atoya boden watoya boden ebo no a eda yen so a atoye ne yebo a emu odu ne so sika foforo bia ntimi mesesa ento no enti ye ne ho bio na ye awurade dia eni esi abeye awurade dia dia eni awurade asem se esese yetumi de ya brabo no ehye owura Yesu Kristo ene eje Nyankopon ene munyam ti sere me kan yi ene nipa bebrebe entimi mfa woroma brabo enhye awurade ene munyam yes wiase nipa bebrebe entimi mfa ma brabo enhye awurade ene munyam nanso nka awurade asemu no ya betra sase we so na wakan Deuteronomy ngoma na wasese wosisi adampa tenam nya aduane di nya baby di utito a eya ahye awurade no manyam Deuteronomy I think say 8 ho baby waka ho asem se wonya aduane di enya baby di utito na brabo na ekoso a ya ahye me Nyankopon ene manyam nanso ene te say
Onam Jeremia ne Isaiah nso kan was se me ma wodidi mempo a oba na mo konwa mamofo fie. Ene obi asore ene weekendsi obedware afa bag asem ne ko ho edi nani a kire bebi a eye wiasefo atena ye ahyawo bia street ne so or pine toa or ko jams onipa da sani Awurade abowo onipa da sani a owura Yesu Kristo homobro mogya na so asomeso enti nipa bia ene abrabo a ye de hye Kristo enumunyam ni ene kan say ensanumfo fie obi a owura Yesu Kristo asamse yamfie nipa bia nhye na enumunyam ni ene nwamamofo fie obi a owura Yesu Kristo asamse yamfie nipa bia yabrabo a ye bo no enhye na enumunyam yi ena dane wi enumi Shisa TikTok yensuyi ya na yeti asemo se ya na ye nipa bi na create content you se dia you TikTok enra menenam hosa na abrante ba ku wosu sa ne fridge wogina fridge hu nsuo na no sa agata kese bi nsuo wogina fridge esine nchai table top ni bi sine nchai ana obi ede camera to no so ana wo pache wo se ne bibia senti wenyamwa na bibia nya ne ya ni sisi woni ba bi odi ntito na niama oni hwe ne bibia sei bibia frenensa na ade ba ko ye ne ya pa ade ba ko ye ne ya sisi ni o tinisuo wo ho pa ne se wachichiri wi ro be se wasese mienu se miensa bi akese wachichiri bondro be mienu bi hye kona ho a ejanka eno ana ya na eja wode fa ne level ensuo no di wi ne ko ya na mse ade me niso na eye me ya na mse de be mse mantini akwa no ade wo ye serious ana wo ye funny eye ana de wo video na say mantini wo se was misi wi me niam a hye ensuo de ko nyina bibia nyam ya say wi pa ma chichiri ne mienu a ewo me dan ne mu a ensuo ne de ko bibia nyam ya say wi no be de kura manya wi ahye me dey na si wi ase pa to da ya ne ni pebu ho no mu a se eya agro se dia na se na wo nti wi a wo video wi a de abeto abonti wo kura se wo kura wo pe wo de wo to esen mu wo pesa aba no kura be fa wo ya bechew obi a no wi ya bechew sisia hallelujah adofo no abrabo wo ya yewu mu no owura Yesu Kristo ede na asemu tuyefo se ebinom ede wo mabrabo mawiase Chonsam se ma ye no wiase na se nyome wo wiase na so obi do wiase onyankopon do ni mu wose woto ma bodin ti mumfo mu nipadua nhye Kristo ni monyam yem fa ye nipadua ya brabo nhye na monyam na ebremu ane obi nyankopon asase ya yeteso yi ma ye duane di home mframa kwa no anyakokoduro de ukotodwa kogu bosomso therefore nana maba na wo kanfu nua ne abosom ene ahohomone etete nsuom tete abodem no de anumonyam wode na brabo nyina ehye abodie bi owura Yesu Kristo enum asem se woto ya boden entiemfa ye nipadua enhye ya brabo nhye wono asafo Yehova ene Yesu Kristo enumunyam yemfa nhye na enumunyam we should honor ena me kire mu se yadi obuo eni die aseda osori kese a echen so edema obi a waye bribidi amaye
anya hwe kura wonyankopon asase so ne yete odofo a me ne wahia abraba a me no mi no wo mu ya de hye Kristo no manyam wo de wankasa wo de trance din wo fam wo fam ene me fam me bisa me ho na me pa cho won so e wo de wabra bo hye Kristo no manyam edu kwasi ada onkwa sore edu kwasi ada no onkwa sore ofa fon no ne nam tenten media no so saa no afre na damfo no afa ha yemfa ha yensena akakakra bi o na be ka won se gobo na oni pada sania obetra asase we so wankwa sore na wansum Yesu Kristo na wanfa wabrabo ne we nipadua anya de be so Kristo ani anhye ne munyam ama afofra nkamfo awurade yi ukwa koyi wa no sei e wo awurade anim daachi wase esese ye hye Kristo ani munyam anase ye hye onyankopon ani munyam we nipadua so to honor God with our bodies say ye de ye nipadua hye Kristo ani munyam no eya de ye very essential to any human being. It's our life no so na me pa chew wa braba wo mu no enhye Kristo anu munyam a adofo no ahobrasiem. This is the time. Say ubesa wachin tentem. This is the time. Say ubesa wachin tentem. Say odo ni padua be hye wiase anu munyam de be so bonsem anu munyam. Na wo kra ko hunamane ewogem. Ene na me pa chew opa na debi. And ye banesa na Yesu Kristo wu obewu ye no wa maso amanfa so wo fem enti awurade asemu etuyefo se yenhye onyankopon enemunyam ewu ye nipadua mfiri se otoya boden efiri se otoya boden. We was saying a man of God. And ye na kwan be akura na mefa so a medimi ni padua be hye urade enu manyam. A big question, sir. Sometimes we ask. Yes. And I say me pese free sabreko okay fine. And ye me pese medimi ni padua hye urade enu manyam free sabreko medima brabo hye urade enu manyam. A very important. And I say didi kai and I say ye de ya brabo a ye bono ye bobono ahotie anase kronkron kwaso living a holy life or living a holy and pure life kronkron ye ene ahotie abrabo ye de ebe nantiwia ansana obi betimi ye kronkron ye ene ahote abrabo ewo ewiase wiemu esese se nipa kro no oye abode foforo born again Christian na no mi kotu sa kotu no John chapter 3 verse number 3 Yesu Kristo ni de kodemo so hia na no stati sa asem no se wa anwo obi foforo a ontime nko onyankopɔ ahenim tie twa se obi a wo pese woni Kristo nante obi a opese woni onyankopon nante bia ne etwa sese ni pakro ne ye wo foforo ye wo foforo afoforo ne se obeji Yesu Kristo adi na woni awurade abenya pam ewo Kristo. Hallelujah. Woni wo wura Yesu Kristo ebenya pam ewo Kristo. Ena wi amene abrantia ba ko kasai. A friend was a man of God. Bompaye mami. Me pese me ni awurade nante. Na me wa awurade mu ena namfo ne wiase ne nyema bi mantie masa ko wiase ene me guma so ena achacha ena wi ensawe etutrasem me hunu se maduru akiri nanso me ahwe yi a mewu akomi bonim e kana se mewu mi bonim asa ko hunamane wojim me show videos wo TikTok ena hu se no asasam de bume wurate eti man of God boame na me pese me wumi boni me pese me sume wurate
Me pese me die awurade achi ye. Ma show preaching ama bia mu ahye me. Nti boa me. Me ni gina afon so be do ho. Enedua ya. Eno aso the same thing. Guy ba kon so frɛ me. Ono so cancel kro ya. And then so ba kon so frɛ me different places. Ebre we mu nya hotel ne sa niema no. Orofo ebre we mu ye bra ye hwehwe nkwaje ama ya bra pon ye kra. Yes. Enti ya bra po bia ye wo mu bia no. Me pa mo chao. Sanya de hye Kristo ade mo nyamo a. Me pa chao be bra to agu. Wo be bra to agu. Ebi se transam ne se wiase na ko no twam. Na de wodi na bra bo hye Kristo ade mo nyamo no. Na obo kronkron bra no. Se ni pa kro no. Ona betra. In John chapter 3 verse number 3 no. On say o kan sem no wo direct. Say Yesu boaka kire ne se no kura me se wo se wa anwo obi foforo a ontumi hunu onyankopon ahenie. Enti living a holy life. Ahoti abrabo no se wo se yemfa ye nip wo se yenhye onyankopon no nyam e wo nipaduam. Nti kwambe na yebefa so a yebehye onyankopon animunyam e wo nipaduam de dikai ene se obema ho kwai na wabegi Yesu Kristo di na yabo wosu anase wabeye abode foforo. Wababeye abode foforo. Abode foforo no oni awurade abenya ayonkoye anase ayonkofa e wo Kristo. The John Semina miati asese afi basa esanse woni Kristo abenya ayonkofa enima dada ni nyina ebetwam. Cause wabeye new creature. God's spirit abetiki control. Woni hu biem. Awurade na sese wo control abram. Hallelujah. Afei enu achi no esase wotimi ekenka tronsem. You need, God bless you, man of God. You need to read your Bible and study it. Hallelujah. Ye nipa dua anaya braba ye de hye Kristo no munyam no. Didikai to live a holy life. To live a holy life. Ahotie ene kronkron ye. Ene nipa dodo say ne timi live holy life. Kristo som kakra, ewiase anigye kakra. Dabi o. Dabi Yesu Kristo wo obewu ye no wanwu ama yen se yemfa ni wo ne adom no so emfa ma ase ye ho ntai ase ama ye kwan se ense ni bone no o kan fa John chapter 3:1 ho ba ye nya botre na kenkai wose Yesu Kristo wo obewu ye no wanwu ama yen se yentena bonim efise wono Yesu Kristo bonini ne mu. Enti ase woni bia wodi Yesu Kristo echi se ohweye na boni antene mu. So how can you tell me that say you are a child of God? What be ya urade ba anase ye kan say what be Kristo na me pa cho bebre what ba Kristo mu yes na boni da so wo mu na de ti Kristo fie. There be enter. Said that come no be kan was be a Kristo yad me free chine come no be this and come on. 1 John chapter 3 verse number 1 come down. You be teachings. Enti living a holy life means to get a newborn in Christ Jesus. Enti winya awofufuro ni wia woni Kristo abenya ayonkofa. Enti woni na benya apam anase ayonkofa ewu ni mu awie no afie no ahya ase se wo de tronsem no ebe yedwuma. Obo ma choro kronkron woni bi oni choro kronkron woni choro kronkron enso mu ba fu kura no ye bone boa enya sem ketwa enso Bible ni bi.
aka kakra bi awurade asɛm a yɛ tworo kronkron wonya bi nto wiase ɔmɛ pake ni nyina kogu baabi ɛho bɛyɛ den na ebi kura de bɛbɛ dwa so kura no bɛsesa nneɛma bebree wom ɛnɛ bibles bebree na bɛfrafra mu a emu nsɛm no so wonye obi a wote read other bibles anase old ones ni bia new ones ye bani nyina omayiyi nsɛm bi afifirim yes omayiyi nsɛm bi afifirim enti wokan ne saa na wo agye adi na utu ho anamo ana baba TikTok na ababa wa bi gina street so no wo preaching now wo preach no I don't have anything with the message na wo kan but me hwe na appearance na no dey preach a utu sini kakra ashishe mfidie and wo preach a good task so wo bokriso asem ho dawuru but esesa wo yema ehwo tie kama yeah the dressing minim se wo hunu dia ni tiri hu nyina gu oba besia ana ni tiri ku ha saa na wo jane saa ana wo dia yibia bom keke ana wa shed jeans trouser pair chichire no ana wo di t-shirt aguso ana wo di gina bonten na me call comment section ho no obi e bona baso hwedi na metwa me se me pass bia me heda ko me dia mu ekoko hwe eye ne dressings ahodo a ana ne dressing wa yeye a wo de atwitwitwa preaching ni bi de gugugugu mu ni ade but you need to present yourself as in a modest way. Wash your straight dress. Wabuduku kama obie ni woni asem but wodi wiase ne enipa bi afutuo ne me sofo se na wo bleach contract na se wo bleach de awurade asema kanto ho a obeye adwuma na de but wonya so aba obeye adwuma na but wonya mu nhira because anomonto bi nkoyie misako pin video so bia me send message ma omo ye so ayi kakra obo no wonu se bi kra wo be kan nyema bia na ye but I don't know me say pin video so bia me ko ni diem wankasa na ma twero go oti a wo mfa opeso a wonyai esase ye bibia ma ne fa ne kwai na wiase ni bossa bra anase hu wiase ni wa bonten na wo de compare Kristo ni bi ana Kristofo bebra bra ba hu difference enso awurade Yesu Kristo se ya beji na die na ya bana mu no yemfa ya bra bon hye ne munyam yemfa na ya bra ba ye bon ye hye Kristo ne munyam ene obi ye Kristo no utimi gina bonten no okondokwa bodua nyina obodua obe frensu abodua sisi a won fa nso kwasore odo be kwa duro so odi agro be poison obedi di watem obe bokoro no eyaba omfa ho ode makoye me papa yie mesi mama aduane fu bia ye aduane de aba be serve ahoho sheto ana me yeso wonye sheto bi mfa nka ho ma menaja ya me de bakuma se na ja yaba me mato be se no ti du anwumera ye ya ma pek odo kunu bi mete ya na ja me hye wanko na ja me de atwamanum ya yishi toyi e de akwakosi dem eden susu a ye kan say e de niam aduane na akwakosi we yene ye wo ho meni menua ne yene yi niam anu firi kam na wo edanim edu se ye be servo ahoho e baaye eja wolu man mianam se ne mam yana memfa me hyeto no kwa hemi baagi ye chinide hu nyina hyeto no ye hunu ni paso heda ye hyeto no kama ebisi ne me hunu hyeto ye pai hyeto we ye hunu hyeto no ba bia fa miam so mehu mani hunu hyeto yi aka bia hwe wo ho amma boni pakora baso afi ye pa hyeto ya ye hunu ya lesa afo nyina bo Kristo din zora se
ye wo live we so at TikTok ha obi e Kristo ni pa kwa sore azoko hwe ne TikTok mu eniema wa pusi aguma owrebe ho enti maame me pa ache wo se obi bowura wo TikTok account mu no be hwe videos o wodi agu ho a enti me pa ache wo ebe hye awurade ne monyam ana ebe hye awurade ne monyam me pa mo che wo enye se kwa me ha dwene wo enye se evangelist me ha dwene wo minua be ma me pa che wo hwe me FYP enye se me ha dwene wo ebire bi adu se ye ma nipa hunu se yen asase ye tisue no onyankrompon ti asefo ne doba Yesu Kristo moja na ebe so fom no aso ama ye nyina upompo moja na ato na ato me enti ye ne ye ho enti owura Yesu Kristo asamo hye yen se yen hye onyankrompon ne Yesu Kristo ne monyam yen fa ya brabo enhye na ne monyam enti esase yetimi be ye born again we have to live a whole life born again. John chapter 3 verse number 3 afi ya wie no esase yetimi bomodin na ya twe hu free eniema bia enye hu. Psalm 119 verse number 9 udi ti asemu a ye na David kan he. Psalm 119 verse number 9 Psalm 119 verse number 9 yentie asembia tronsem kan he. Psalm 119 verse number 9 Psalm 119 verse number 9 wase edien na abrantie edebete na kwan ho anase na brabo ho ene se obehwe ne ho so sedie wonsem esie ede ba de na abrantie edebete na brabo ho ama na brabo aye kronkron na ebehye awurade ni munyam ebehye onyankrompo ni munyam wase ene se obede be obehwe ne ho so sedie awurade asem eka esese sa nipa kura na se ye sonson ye ho ye nante pepepepepepe sedie Kristo asem kire ye no ye koso ade nante sa afei mede makuma nyina ebedi wachi na memma ose na ema me mfiri wo mra ensem ho enchinchin na me de wonsem akura makumam na manye wo ho bone bi amen. Enti Yesu Kristo asem no eno na se ebetena ye mu a boya miatimi anante pepepe Kristo asem na kire nipa se ade weye ade wenye eno say I don't know say eno say enew ena na papa panimu a wanya 51 years tieni o papa panimu a wanya 51 years 51 years etimi akoda ababa wa owo 14 years akone na akoda also your marshal 51 years ya otwi car or ye taxi driver otwi car ana wa bomodina akoda baba wa owo 14 years ana odina kwhye ne dem enna kwakoda ne nano kura de sedisi ye no omuchiri mu se e rape na 51 years to 14 years what ye me pam calculation muntim film sisi amamo life no so muntim film mame 51 minus 14 and now 14 minus 51 mumma calculation is sisi ampam chani dim mon calculate mam sisi ani nhwe different intervals no 51 minus 14 mon check mam sisi ya 51 minus 14 na mo fa total ni nwase na papa pe ne mu watimi akoda baba wa wo ye 14 years ene na da
na awurade asɛm wɔ nkyɛ ya ɛde akono nko a ɛna bɛbɛ mu di akono so eti Kristo asɛm no se ofa na wofa ne yie 37 good years ɛna ye intervals wɔkyɛn akwada no 37 years ɔkyɛn akwada no 37 years nanso no ubekum no ɛna sukɔ no ma binu ma ba wo ho gye ɛnam kuran kete entadeɛ basa adwamantadeɛ nko a adwamantadeɛ wohyia akora a wɔkɔ classes ya atadeɛ hyɛ ne nyɛ wohyia ababaawa a ɔtɔn nneɛma wɔ street ne so a na atadeɛ nyɛ oyare kwa yare sabia nurse ni atadeɛ ɔde to a wo check temperature ɛno so a ɛnyɛ teacher ni a wogina nkura ni mo kyerɛ ade a ɔno so na atadeɛ ɛnyɛ mame panimu so ɔte compound house ɔno so bedua no pa no de night wear no owura store wei no ɔfa ha no de kobu nsuo no ɔsene ha no ɔyɛ sɛ anya manko asɛm ne yɛka wo yɛka memma nyina awurade asɛm se yɛmfa yɛ abrabɔ nhyɛ no animuonyam timini abema bia na wɔ life yi so but wa abrabɔ de hyɛ Kristo animuonyam bi ya brantie be ye ya obekɔ asɔre ro nkɔ obekɔ no abɔ kyakkyam mise wusu nya sanketo o one na fufu atwahia na o masosɔ kendre de nkyin agugu kendre na ni ase na o matwahia nipa bɛsɛ nso nipa bɛsɛ nwɔtwe nipa bɛsɛ num obia nso se ka hyehyɛ no ho ɛna wi edi ahim wɔ ɛdɛm hɔ ana ewiase dwom ne nkwase adwom edi ahim na kyakye yi kɔso anadwobre wajama me no papa ho etifie ana wodi namfo achi ana brabo wei ana wobo ti brabo wei ti hye Kristo no munya ma brantie bi mu nhwe ena wohwe media nso awere ho ma brantie bi mu ababa wo bi mu nhwe na yiase etai kwambia so ansana adaka ne mfre busuafie enkodu asie ho no ma sa adaka ne nyina na so onipa da sane a wawu a wadaka ene wasie yemu kura no ye kokura eniema nye toten na aye basa ni bagyabaga yi wankasa ukoyi wonsema no se wawrade ni etu wura Yesu Kristo se yeti ase medofo yemfa ya brabɔ nhye awurade ne munyam okwa asɔre a anase uti wei kwa asɔre awurade mu no dwumadie bia sefata bia no wo fa woni padua di ehye Kristo ne munyam asakora asa sahye awurade ne munyam adwuma to hye Kristo ne munyam ye ntimi nkonsuo ma awurade wana betima konsuo ama no wono na hwe yentimi nkonsuo ma no yentimi nkogya ma no yentimi nkoma ne ska yentimi nkoma no breakfast yentimi nkoma no lunch ene yentimi nkoma no supper ede baade ye nipadua ene abrabɔ no adepa se ye de abrabɔ no be ya de papa ye bebo afoforo ye bebo ahiafo ye bebo anyanka ebefa yeso ama obi ahye awurade no munyam ebefa yeso ama obi ada ne nyankopo ase ebefa yeso ama kind of say ahunhia bi a obi komu wafiri mu ye de abrabɔ be ya de papa. That's the whole thing. Ade awurade hwehwe ano no ye bebo bra papa ya brabɔ no be ya ade a ebeso awurade no ma afoforo nso behunu Christ. Wasi yamfa ye nipadua nhye awurade no munyam enti no munyam hye no no afei living a holy life. It will can Joshua chapter 1 verse number 8 wasi mamra ngomai emfiri wonum dwene ho awiane anacho na hwe na ye ne diso said the watchro ho ne sete enti living a living life and I say holy life no sa nneman kitinkiti wei say one obe born again Christian afei de toso mienu wodi awurade asem abobra na awurade asem na tenetene a kyerɛ
Adiasa no be kire say eni kwan say me yoba me bodwaman me ye bema me bodwaman eni kwan say me dress on decent dressing eni kwan say me makasa enye efiri manu mu ba eni kwan say me nante ko wiase aduro so nunsifo so bia enye bebia namfo bubrabone ene nkomo a ensem fata eni kwan say metuma na mo fa ho Awurade ase no be chirichiri we nyina. Afi na waye mpabofo nso aka ho 1 Thessalonians chapter 1 chapter 5 verse number 17 was afi mommo mpaye da. Keep on praying. Was pray with that season. Just a bompire bribia. This is some pabono na me pacho bebre. Emma wa hoɔden ama wotimi dia ben wurade ene nasem. You need to be prayerful. You need to be prayerful. Na mo ahoɔden ama wotimi ben wurade. Me say esasa yede ya brabo ehye awurade de bunyam. Wotimi do brabo hye Kristo de bunyam. Obebu ne yire wiasa ko gina soro fi ahyem kom. Obedi ne kuna tem wo dem na owia wasa kwa asoro fi akolidi worship. Enye no munyam hye. Obebɔ ne yonko atrimoden owia wasa kopeja ne sa wasoro fie akoto ahurisie dwom. Se Yesu Kristo moja na toye. Kristo maima esese yehwe ya kwan ene abrabɔ ema bibia fa ne kwai. Hallelujah. Wase yenhye awurade ne monyam ye nipaduam. Hebrew chapter 10 verse number 24. What the shall say? Hebrew chapter 10 verse number 24. Hebrew chapter 10 verse number 24. Hebrew 10:24. Wase na moma yenhwehwe yeho entwetwe yeho enko odo ene enwuma pamu na moma yenya yeho nhyiamu sede ebinum enyanyoye no na emu moma yentutu yeho fo yeho fo ebra dodo a muhunu se eda no aben no we ekasa edefa ya yonko gurumu. The one who you choose as your friend. Wase yenhye awurade ne monyam wo ye nipadua mu. Pacho why now ne now? I want the two for. Why now ne ka sumsem? Ye wo namfo bebre hono mo a omo ni awurade honhom woni omu ni Kristo mu nimdie bia. Etu ono no saafo ni nyina eho afutuo ene omo kasa kire nyina ye wiase abrabo. Obo no life so na damfo na kire nse die si shirt trousers. Obo life so na damfo na kire nse die si twi makeups. Obo life so na wanya na adwen so obekwa abonso fie da nanso na damfo na kire no dika kire ne se minim konfo bi minim malam bi me yenko no wonkopemwa. Obi ewa life so ananka ni trimunya din nanso na damfo bi ne tu ne fo ka kire ne se ene de opese wo bo brade a ya ma nse chinya din. Look at your friend. It is all for nipa bi te sa damfo a ebe ye den na mepache wa brabo no watimi dia hye Kristo no munyam. Ebe den wa brabo wo no watimi dia hye Kristo no munyam. Adoforo mbese ye ne ye hu Yesu Kristo moja no se woto maboten enti monhye awurade ne munyam ewo mu nipaduam. Go to church. Worship the Lord in truth. Obey his commands. Live a godly life. And submit everything under him. Hallelujah. Say yetimi tu sa na mono botre nebra hoti abra boy na ye de abra boy nyina hye na se de na no me no bedi nkumai na ye say ye di Yesu Kristo ho adanse a ewu street ne so evangelism wo ginam dwumadie bia fa Kristo dwumadie bia no ginam a ede bebiu azu obu okro ofere kura se obeka se me Kristo ni ofere kura se obeka se so fast mesina barme because abraba wo bodi suku munya abrabo papa suku mu
Abrantia wako school, abrantia wako school pa ye, and as they say, sa level no na say bon something nipa bebre akogina. Sa level no na bon something nipa bebre akogina. We nipa best 50 gina wa, emu best 40 eye masturbators. Ghana youth. Twetwe mo be masa masturbating kwa ne sa wo na be ready masturbation. Yesu Kristo enu asem se yen hye ne monyam ye nipadua mfiri se woto ya boden wase munnim se verse number 19 wase munnim se mu nipadua no eye honhom kronkron a etemu mu na sore dai. The Spirit of God edan a wotim eye nipadua mu yakom mu. Enti adofo yemu ye nipadua no a ye de bo bra ne se ete se dan bi a mepacha yate sika ne bo den akwa rente utiska ne bo den ko rente da ya mepacha ohwe ne yi na okra wo ko fie na hwe compound ho se de efie wura ne se decorative fie no ne ade ade ampacha ohwe fie ne yi otutu bibia kama onye wura kura mu ho. Amen. Intime paucho. Yemu ye nipadua ne sa. Sa eye dan ya ne boden. Eye dan ya esombo. Efi se nyi obi a na tim se urade honhom. Ba bia urade honhom won hoso no woje ne fa hodie wo. Ntimumi emu nipadua ne se sombo urade anim. Ye ne ho ye Kristo dia. Timu ye fie nipadua nhye na nemonyam. Enyeja ho sa embo nipadua da pa. Abranti mfansa wiensi wani so and draw ho tattoo en kobuba asomade enhyehyɛ enkoye ye kansa abranti no akobubu ni tini ade ade ngonwere bi behia no so oba wo se bema wo heda hu o compare was your life. What is life? When we talk about life, life is Christ. When we talk about life, it is believing Christ Jesus and taking him as your personal savior. Life is Christ. Now we are say we dada we are say we dey na benya film. Wako draw ho peduma kura winya. Tattoo so mfa so no. O draw ho say king ko peduma kura winya. Wo dey yabuso mo ko training. You can say security personnel. Obi you can say police, soldier, migration, and fire service. Opemu akwa akwosha. Ya cheke waso. Abranti ababa wa. Oyo ba you make sure say waso no wabone ba kope. Se wapini mienu miensa we are disqualified. Now the wanya botre na chese siso na life and wapini ba ko ohwena no ha. Ana ba ko wo de ba ko ahye wo funumam and wo bo ha. Anu aboha anu kitwa na esa ahye ha wasade kitwa bi ahyem uye gawoni hiva na ofiri ana maame wo banso ahye ase bossa abra we untumi ntu nefo ana da ho akototo ye kan se celebrities binum omo no omo nanim ba bi omo afa omo anyi omo sika omo na wo betima da funda kem ukurumu ukurumu yedika yeko ukurumu a eden bedika apie so no yatakwa amedan a eno kurafa nyina dwira to aguo edan yeko ukurumu a eden bedika ehunu yatakwa amedan yesikoti a efa nyina dwira to aguo yedika hu bi kurumu a asphalt na nam so saa eden ya bedika hyehyɛ nyina ya abronsai eden bedika hyehyɛ nyina wonko a ukurumu kwai emfuturo Kesi kwa so abese 4 hours ansa na dru. Ye mobo abetena krokesiem ubedu krokesiem a afi na wo bekire se afi na wo ani ate. Na wo akura se kura wutiri ho mpomantwere ho aso wonim dwi ba bi kura ye opa ibire bi atwam. Did na se mutumi siesie wo nipa akoso ye ne chie kura no we nipa papa na wode afutuo kakra ne kumase nnuane atiapo binom ene de ma wudi kakra o ba ya ahye wo fo ma ye dress bi na wa has ye peke akodro tattoo me say ya busha wo mo pe sa adwuma ni bia ye no so obi adro tattoo ase be fa no a
afi na wo pese okokosua sister jankra sesemono bra jankra sesemono Yesu Kristo so de no moja abeto ye ne ye ho entian hye na nebonyam ye nipaduam. We must honor the Lord in our body. Now brantia no aye rasta basa and I'm say last me message when I'm saying wo de why you abrabo wo beden when adwuma ye obi ehu kura no wo so ye criminal besha no akohye krize gen ne maba wa bebrebe besha no de atade ketu bi ahye ne pa no okọ otu ne na hu nyina gu de a woje sa brabo we enkyere ne tie wana be wow ababa obi na no na me hwe video wo sika pa say TikTok no me hu niam bebre wo sika bone anu abetra TikTok no wusu o waprochire why no black American but why fe wutimis watena wache pa osu waso why ready say obe ware onya obi ma ne nwa no and wosu enya se no kriti e bia just for fun o debrebe na ni bresem en wosu senko waso onya obi amana wa no ope God fearing man amana be ware no ono be bokaye bibia everything is intact nanka wade na wura Kristo nanso wonya enti na me pa chawo abrabo no me pa chawo wo so control na wani da ho ana se ye kan se wo ya baba wa na wo ya branti a wasi so no jai ewiase niam abone achiridie afi na wusu awie no afi na wusu anza wasi so abrabo ma afi na wusu anu bone no ni ye hwehwe wa na atemorubam ye hwehwe wa na ote classroom achi ye hwehwe wa na ote asieye abra Yesu Kristo ne dide moja ato de na wi beyewo na ya brabo papa enka police fo ne na manu mo chiche aya de papa ka police fo na manu mo chiche wase yenhye urade ne monyam wo ye nipaduam ye nipadua na yenhye na monyam obabesia no so ne namtenka na ono so wo twe na wo passe wi na wo ton na enam ne so na obi abra bakosei abrabo ye de hye Kristo ne monyam etimeti wani mu amepacho ye di nkumo Kristo mani so dawe enya urade enya ne monyam hye ne bia yes sana mepacho betimi amema ye ho kwan kakra obo ma wo hyesie wo ye no gentle no apare agu ne bagim edu anwumra no afa ba bi omoton no no akoto no de agu ne bag no de abehye ne de no aso incense no hye ho din fiofo nyina nim se bra asem se de won kwa sore so ye oluku kam eso no hye wone dem wahye wone dem obo okura no wo life so kura no wachichiri biato ne mpumachi wachichiri biato ne mpumachi so pesa ni wena ayo ani ade ade sa no a na was mechi glory wo term so no was mechi glory bibra no ma popotam etadofo no owura Yesu Kristo toye ya na me yewo se me hwe apono so na me hwe nipa pa braba ye bopa na baby ewiase aduro pa ewiase demirika ekwa amenem ekoto amenem ya ba mana ne saawo mesre urade se ye ne wo life so mo obi ahunhuma ni wa mesre urade wonyi ne ho adi nkire wo bibiara wo life so no ma ahunhuma ni wa 10 eye ne hunu baby ewiase aduro na so wo ahunhuma ni wa so wo huhuma ni wa third eye awurade ma wo bia enka me say ka o da sori ya wo ka di nipa be ye o mo ho no wo de ya busa ho say adentina ye nuanom nkramufo o mo nkire o ho bibire ya ye mi say ho sa ne ya fa ntoto akrisofo bi no mo wontra nkramofo mu da ho woni kramuni hia ana wo ben ba bia nkramofo wa ya fa babi ana wo mo tete nkramoma ya wo da ya mo ncheke ne mame ehwe o mo nchire o mo dressing different
my life different. Na yɛmfa ntoto a Kristofo a yɛaba ho. Ebinom ase Yesu Kristo no ase wɔyɛ yɛdeɛ a wɔte fie ane ama no kwan so ɔmmere wiase. Ana abrabɔ basa ne binom gu so saa. Abrabɔ basa ne binom gu so. Utumfo kura so a wonse ntie. Enam basa. Na no meka kyerɛ abrante ba konam se bra. De wayɛ ho we pa de obi ne obɛboa wo. John boy wasi so ensa we na wo de asi woni so. Wonya ska no akoto bia. Wonya ska na de akoto club. Wonya ska no akoto toto pa jensen. Yi e kan say gin people wan ni bi no toto pack o say wan na wa pack egu botum. Ana de sabrabo ye si so. Wonim ni bi wachi ni bi. Say wononom saa nyema we nyina no na se biribi si a mana akoko wasama kire no no hwemanim se unya abota toto abrabo yi na mo nya da ho a awurade se wo boa wa bie kwa ma wo a ene nipa bebre ne wo wiase mo pe nipa bi aboa wo mu bete hwan ana wo nya na boa no awurade ahira nipa bebre wo bo akro life so ya to ni nsema hira no a wenye obi obeboa no nanso hwan ni nipa papa wo ko hia no aboa no enti ya braba ye womu no owura Yesu Kristo se ya nhye ne mo nyam ewo ye nipaduam enti ye nipadua no yamfa nya ade ye papa yenchiri bone yentwe ho firi niam ye wiase niam bone ho en supporto ma bone enkoso na se yetime di abrabo ne si ho na ye pa bone ho ntoma awurade bekoso ane ya tena na ede a kire a wahye ho bono wo piese kimu a midu mienu benya nkwaje amana broso Woma womo mfo mabrabo enhye Kristo no nyam no 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 Obi boss abrabo we bia ni nipadua no anana brabo no enhye Kristo no nyam 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 the pachuti wo se anase munim se wona wontene enya onyankopon ahenie se obi abrabo a owo mu no entene wa awurade mu a okwa awurade nche ye mise sa abrabo no enhye Kristo no nyam ana ade bia na me pacho odofo me no ewo hoyi sede yesitie ewo ya brabo mu bia obia pe sede obia neje na brabo sede wosi bono obia wo ne ferefo obia wo babia wo di agroko a nanim nyam kokoduru enti wo mu ebu wona ebu ye wona respect ye wona omunim ye wenu munyam bi ewo no manim no menya sure se ye bema kwan se obi metietia ye nim keke I don't think so yes enti se obi ana adwen se wode ye nim beye fom a ye be cut boundaries ana se ye be create boundaries ewo ye ne safo ne ntem se da be ya nipa kro no megu ye nim ase ana o ma bibi base bensi sana Yesu Kristo manete enti obi a wa mu nipadua ne yie se transfer kan se wa mu nipadua ne obesel enti se obi a mu nipadua ne yie na wode na brabo eya ade a enhye Kristo ne monyam a se nipa kro no okọ enkwamu a enye yi atemuda obekọ jem atemuda nipa kro bekọ jem se de bia mekan bonsam jem wo ho bonsam jem wo ho ojabeshi nipa yes bonsam jem wo ho ojabeshi nipa pa ma enya asem keto asem pa na mekan sa no ojabeshi nipa bi no ojabeshi nipa enunti na dane da nyina
no me wa fidie so a me po Kristo asemu dawuro kokobon nsemu o onipa nsakre o no hwehwe Yesu Kristo no mfa ne se ne kra na gyenkwa ne mogya so fom wo Calvary no mogya no atoye no ebi so ntow nipa da se ne seda enti abraba enhye Kristo ne monyam no obi bobi se kinkiri Yesu bape se ne pakro no kogim enyame na meka tronse me na eka and you preaches and a den day. I will tell you what is written in the Bible. A bread when you bread we have false teachers, we have false prophets. One ba, one system, one the fedipa, a radi be shroud, a radi by your be too quiet. Your breakthrough is coming. They will not tell you what is behind the judgment day. They will never let you know. They will not let you know the hidden secret about abrabwa oba enya edokwa kopie ahunhiem. They will never tell you because they know where they are coming from. They are from the devil. They are agent of the Satan. So they will never let you know the hidden secret about their lives. Any jumedi umubabidi ndome hwahwa. Serebia onipa da sene bekọ so aye bone na atemuda na bra bonti wasa kochi. Be say Yesu Kristo wo bewu ye no wo bewu age ye nkwa enti aseme no mie no se moja na to ye yede ya bra bo hye ne nemonyam yede ya bra bo hye ne nemonyam watasefa asase so ye yenti ya bra bo ne sese e kamfu Kristo esese ya bra bo elebido anase ye believe no esese obi hunu anase obi tia o kamfu awurade din Ekwe basa bi twa let's just say amkoye. It 1 Corinthians chapter 6 verse 9 me pachutie wase moma won na adamo edwamamofom abusunsumu enti abrabo we a me buboso nyina ya abrabo bia se obi wo mu a ana obi bosa abra ne bia abrabo no enhye urade no manyam edwamamo eka edwamamo a bema ono oba ate no nkoye oba no ade no ne have sex edwamamo oba bema nye ne ho ade na wone bema ne da sore no otimi ne have sex so sam si edwamamo nti se o wasa abrabo ni bimu a abrabo we Yesu Kristo se menka njo se enhye ne manyam enhyene no monyam enti sa wote asore dan bim ana wa asore fie bim ena sa brabo we uwom se wo bema prince de mene ne tan so ba be mo de mene na wo baako ana sofo akura nim ana han ena me ma me no kura wo munim no ma me bra se wo pese wonya nkwa na wa brabo ne ne atronse mu kan wa brabo pese hye Kristo no monyam na awurade gye wo koda hiniere kunkun no mu a tutumrika na ye de sese wo ye God should bless you, mommy. Tutumirika. Was a sabrabo way in a shake you when yam. O the upper transfer of your tojo man a bubuafo and sorry. And shenny when yam. O because I would have fast what I'm a breakthrough biaba on one farm. A Margaret in Matthew chapter 7, verse number 21. What throw daho? Was in one was him say radia ready never course right was here done it pepi dimidime back say a radian found into 2 hour money and coming when the nepia was met by my catcher was a new with the movie sonko ma we near my entity. What time me fear boy dramai? What time me fear to yin segui? What time me fear bo crono? What time me fear quadroso? What time me fear tawunia wakumen? What time me fear dim conconsa? What time me fear chicha will be denting? What time if you boncroft wason? O qua sorry, nanso tight na wuntia. O qua sorry, nanso a year to oba wuntia. Nina kai Kristo adwuma hu. Ya ne bi munti. Wase ne ye nyina ne beba temu. Ti dia sorry na gye atoma me pacho mo ye hu adwuma no wo de wadene ko yifiri mu a asem da so. Asori na gye atoma no mo ye hu adwuma wo so wonyo asem da so. Enti Ora Yesu Kristo anu asem se abrabo bi etete saa no adwumamo no obo so owie no obeka abosonsom so
nti wo mo sombusum ni nyina wo mo sombusum nyina eno nso so saa brabo no enhye Kristo no munyam tiatemu da ubekugim Jesus achira nti abosonsom wakan wa ha bede me ho akotu sumembe so bede me ho akogya nsuo makwaje tumi bi makwaje bansere bede abomasen ene saa ne abosonsom saa ne mani nyina enya braba obi wo mu a ehye Kristo no munyam ti bia na wo Kristo abusua bi akonwa bi abeto ho se bedi akonwa yenyine fifrade hye abusuam wo Kristo wo hweye woni na ho baachew se wonnim na wo firi Kristo fie kodi akonwa ne se kinkrei na ma wadwene ye wo se ensase bi wo ho na ewotumfo mu bodwa ubekobi ubenya lankruisa ubenya ho anwa tenam ne eje yoyoyo wani munyam beba me ka kire wo wonya kodi akonwa no pe ubegu nsama boso ana ene de ense Bible class Solomon mu nyina bedi akonwa ne bi enti wudi woye Kristo ne na bedi akonwa nya he ene ni nyina se kan nyame na de bo akonwa no ana obo ahenie enti nya he wudi agro bi de sa adwene we batu tirim bere me ka kire wo se wo kokodi akoye Kristo ne na kodi akonwa ubegu nsama boso ahya so me ka kire wo se ense guo bi ani bere me ka kire wo begu akweside kwa kogu nsama nkonwa no ashasi umbe ya ma bedru bebinu umbe ka cho se wa kokoye is all life no so na sa ne mani bi obi de tata ebusuafo otwe akowura mu amemu ahudi wom ukogu nsama boso mpe Awurade ma no wayi hu afirim wose sa abrabo no enhye Kristo no anumanyam hallelujah tieni afei ana wasa bo awaresefo eno so waboso because our self wa obia you can say wo yire no wa free ni yire chi eno oba foforo akonya intercourse wa free ni yire cha ko badwaman wa bodwaman sa wade wa free ni kura chi no obema foforo akoda wa bodwaman sa wade hallelujah eno ne our say wa ware o ma wo ho o yire wo ho onhwe nkwadai onhwe mami ana woni wonam fofo disika no abonten ena komode wo yire wasa wade you have destroyed your marriage wama oba na dwene nyina ye hey wonka nipa ho bio wode ho kame wo kunu ewo dem all because of enyeman nkitinkiti petty things bia wotim se eno kura nsuo nyinam ensuo nyinam na de hu kame ukunu bese boso men nan afe emfie mienu ye ka ware sefo a wo ka ho brother Joe yesu da se brother insha ye ka ware sefo a wo ka ho enti ade bia me pa chew awadiem wo yema me pa chew nipa ne nu ne hu se wonu so obe ware wo no e ka ware se ye ho ana obema ne nkogbo adwamanti saa ana oba ne nkogbo adwamanti saa na wudi nani what wo kuni sunsu wonu aduane anu adi agya no akogune ne mase akire ne namfofo adwumam akogune ne mase akire ne busuafo asem so kura nte saa e ka ware sefo a wo ka ho Awurade hu yamobo ise Awurade so mie ya adwenem o ma ye nte ase me se esa yensa ye de ya brabo hye Awurade ne monyam ya setan asase ye tisu bedofo efri na kuri mapacho mo ni na ho momye me ye ni mra ye ho so na ya brabo bia ye bo bia da enye de be kamfo Awurade Yesu enipa huna no ma danase Owura Yesu tesora no onsoso ampa hunu se ampa me mane nkrofo yi ewiase ne nakono otwam wiase ene nakono etwam nyema ye de ne hunu nyina enkransuo yiri yi ene na mehwe TikTok ko hwe nkrofo cars ensuo na tete apansam na do wura akohye wem kanti na wakokum ne ma wakokum ne nua kanti no agya asore kanti ewiase dwapade nti wo huni pa wo muni pa kase na ni wrofro ewiase wo abraba na ye bo no onipa Awurade timi bie kwa ma nipa bia wodwene ho a wonte ase wonim die ntia Awurade timi hwe din se wo hye nipa so bebiri ba
nipa na wo hye ne so no na hyeso ni nti na Awurade apagye ne bakro. Yes, Awurade yes ade no. Se wo ma wo bi ti nisuo, wo ma wo bi di yaw, wo ma wo bi abrabo foro no na Awurade ahweso na wa pagye se ni bakro kra asen. Awurade na ntumi yes a. It be this life we must ni ma bebre. It is all what we say, dear, when yan ne, anam pempeso a waduru no, wo de betieti obi fa hodie so, na wo wabrabo nti, wa mo obi atinisuo, ama nipa bi adi awerɛho a, transem si wo hia ni tiem na Awurade tie no. Ɛno so ma ye ho topic ato. Wo hia ni tiem a Awurade bɛte na obetie, na oba be ye na hwehwɛde na bisade de ama no, a wo kura be pro wo de so, na obebrɛ wase ama nipa kro na gidin kura asen. Enti abraba enhye Kristo no munyam. The life that does not honor God or Christ nema me bubusui. Osi bi ni adwamammo, ebi ni abosonsom. So 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 eba no, ebi ni abosonsom, ebi ni awareseye ena akohwifo. Abraba enhye Kristo no munyam bi no akohwifo. Akohwibra. Yempie nkwawe mmoro. So yempie nkwawe enkutwutwe bi emmoro. Sika wo betimi dia mo obey aye aduanama mane ne omunyina nya bia di no ne namfofo no mapie. Ye wo se bia wo no family akope baabi adwodwom ho. Bia wo no kunu ana wo no ma ana bia wo nkwa na bia da wo pie na bia wakope baabi omudidi. Waje odi ho kakra, waje o moto bi so ahu esi nche no adidi kama no waje mframa wia no tuka no abeta eno no ho. But woni ba bi ho no makotwibra no de bia wo motekra wo be ko na di ho egu pan mu anabu okura no a wone ma huhufuo bi bese miansa no maka bom no matuka ahuhu dwom no mugum hu chiw shaw hu chiw shaw hu chiw shaw no mako pakeke na ye kan say kwabrane woni kura pan a wode kosa die ho lai onwa ni kura pan no be ma ni kura pan ne ma no etete sport no eyi no saa anwa ba man obia bia alomo bites anase bia anase jaga bites na no sisi meya jeje ana disposal cupboard that ho size ho umahwie na nwumu twegu a disco light ne display ho sa na pan die ho ma no da besiwo nkosua gu ho tiri ho gu ho ho nem nam chesenya umahwie sa umhwie enyema hunu yeko jams kochi omani solukuba no odi akire enyema hunu so enti saa brabo bi atete saa na owura Yesu Kristo kan se eya akotwibra opia ho anop ye kan se enwumera nonso a obeba fi age sa homache eya akotwibra e Ghana fo mrantie bebrebe do mu owura saa brabo ni maba wa bebrebe do mu owura saa brabo ni saa brabo we nyina so ma enhira mani pa asetunam de saa fo no sika omunya no eda no ebesa o ma to ni se enempene de o kina mpene de to nya skane nde je sa hye obedi skane nyina. Hallelujah. Otonia ma wo store ononso ade bi eba betwamu bia no obefiri no ato entuma wura ba no afiri empabo wura ba no afiri no ofiri phone no ofiri ho ahwan ne phone kura head anya ewe no ofiri foforo na ho ahwan entoto meka na se entoto enye me hu hia oto we no afiri we oto we ni afiri we sa ne eda ne ka enu ntia story kura wa ha se awotum we ekohwini ya kasa akohwibra wo ka ho kasa akohwibra wo ka ho wode na dwetre ne na brabo mu sika ne bre sika nyina beto ne ma akese e de ayeye no ho ohwe nwi a wakobo pa ne ebo ne bo kire wa
also na oje dametu sire woni kapre enso no de no atotu nipa bi no akobɔ wi kakra tunkunkun fa ne bɔ dindin bi na soma de se etie ni prima for life asoma de ba ko ehye no wotimi de wonsa kakra ka bo nyina ewuram unze ye wiase aso ye Kristo ni eye wiase pem na ne hunyema chese odwene ho awontias etina meka aka se ya hwenkremofo abrabo eya se bia be ye ho tantantan yo but wotete niema so na wo so no de simple a wo ye free. Amen. Enti Kristo asemu tuefo ewo akohwibra ho edidi meye moroso potwa enti Kristo asem etuyefo ewo akohwibra ho eno nso se obi de na brabo ko ekowura mu a enhye Kristo no monyam afedi atoso wo mu a omobo krono krono wo de mebo so krono bo emerema ne merema da ema ne ma da akromfo wo mu ani prebrade wo mu bronsa wo mu kontokwa wo mu ye mim eka no ko na bibia be ne dia ose sa abrabo we nyina no obi bo a eze sa abrabo no enhye Kristo no monyam. Ehun quotations in the doorso. Hallelujah. Eti Kristo mama ne adofo no me ka se quotations ni mi yi a me kasa sa me mponda ye de breso na yade no doable 2 hours de me pesa me de kire anuanom ne adofo no nyira ne se Yesu Kristo ya ni dinti ya tiase no ono a ene firi ni pem an wode ne mogya no atoye wose wo toya boden enti yenhye owura Yesu Kristo no nyam wo ye nipadua enti nipadua ne yemu ne se eye awurade ede a enum na honhon kronkron te nipadua ne kwa se akayo kora tenam esese nipadua na kuma no mu ye free eni kwa se wiase nkeka de abone bia abam vise eye aso honhon kronkron asore da ya wotimu na edan ya awurade timu se fi wo mu a eye edan ya awurade timu se wiase nkeka de bi wo mu a eye edan ya awura Yesu Kristo abetenamu odofo eye ni padua ne akoma mi se ya fade bi aye fa no ene awurade asem ebabra so etihye Kristo no monyam ana de bi ede mesre Kristo mama ne adofo no yene mode ye firi no wudi nkomo wo choro nsemu yi enye ne ene menim ye se awurade asem so wo nche dada ebi so kwasore enkyerechire bebre na asofo akukudam ene wa asofo bi a wo ne nase de akyerechire wo woni bebre ede mesre Kristo mama ne adofo no ahobrase manidim ye penkwaje de ama ye kra se ya brabo ya mfa nhye awurade no munyamu a ede de akyire no obobu ya se ya mfata obeto ya atwene ba na chi e ba na chi ye hen bunsam gima wasisi ama Satan ene abofo ne womo a omanje de awurade pe obenyansafo ye bu ne pe ene anadwi no odombre ene anadwi ne nkwaje da abrabo mu no wonanim nia wo ye biara wodada setenam wonanim de wo ye bia se wani aden ena de tim potamo ne ntimi nka wasema ene bro ho ase na ebra fom na kofom kura na ye nyina fa kasapa akoma pa ojo decent dressing eye very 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 important na yamfantua na mo na yakuma mu nso yakuma mu ho nso ho na ye hinta ye made a awurade Yesu Kristo nkuto ne hunu ho nsem eno so yamba bibia anya clear ifisa na no David ka say awurade wo hwehwe me mu anajo wo so me sa wahwe you got screen of my life nanso wo hunu hwe David kura timi de nsase no boka say awurade nane no hwehwe na komam wo hunu hwe dia esase yetu ehofo say awurade besra wa na twi na wo besra me na wo hwehwe ye mu na se wo hunu bibia enhyira ne ye
se we hunu bibia ye bone a enhyira ne ye na se we hunu bibia enye nso a enya de se ebeboa yemfa na asem so nsakra be se adwene ne akoma no eni nipadua no eye Awurade Yesu Kristo atena ye eho na Awurade te na se Awurade te ba bia enum no ofa so ma ne dwumadi ahodo a wodan na dititi biremu no enei obefa so ma dansedi efiremu aba na ma wona ewe achirichiri wona ebehunu han hunu Kristo no wo nso de mirika aba odimafo Yesu nchai na wo nso abeka se ampa Yesu Kristo moja na jasemesi menso ageme ama nkunimdie aba. We must honor God or Christ with our lives. Awurade show no doable because me to aso bie mu a ye nkone enti kakra ya kan no obanyansafo yebu ne be ye nka na hyem etu ye hofo bebre misire Awurade a wo ye odimafo no kwankyerefo nse obehu ye mbobọ na ye ne adane da nyina no na asem ho sukom die enti a ye badwumadi Yesu beti asempa no misire Awurade Yesu Kristo se omwaye na onfa ye bone ncheye na omietimfie ni padua ne hyene ne monyam dwumadie bia ye di no abrabo mu bia no omane nya ne fe na omane nso nani na yanso so daache opie se wiem temofo trene anim se braka ne yeketu abi na wesane na yanso so yetimi anya ne nche akọ Awurade nhyiramo na wonte na nemtie nche obibia dwumadie a ye die Ghana time 8 p.m. bia and I'm a patch of yeba life is so. Meeting at the David Owusu evangelist. Sorry, I'm a woman a True Faith Church International. No quarry Jidi Koko sorry. Branch ya ewo Kumase Sokobai Wood Village. Eba kope Kumase Sokobai Wood Village. Eho ana evangelist. Me wo ya me pacho bibre ene asofo ewo ho ebum eye Awurade adwuma Kristo nsha na onti nanim tie nsha odane da nyina no bomoden na ene me mehia ewo live so oni asoro bi akwa yakonya kese me kanfo no kware gidi asori e dia ma ba bia wo hwe me firi bia bi ben nti o ma me message wo TikTok wa me kire na wako na ne wonom akoya asori ba bia me we nso na oben na pese oba na ye ne wo ya sori a mi ankasa me mu oba ba beto me sofo ho me sofo ho sofo Jacob Bechi enya senketo me sofo penino no ye wone na ase agye se ye nyina ye ka bomu a ye boni chidom ai ye